ene enra ye council no papa ni frani bi bai o se olumai ade a me pese me hunu nyina ya ade ba ko pe ibusan se de na pese hunu wase me pese me hunu D4 da ho se nim amen me pese me hunu amen matiewu na me do bebre ma hunu Nyankopon de wo ye na de ntia me ma yeso me nsa de ba nyina ne se wo de se wo bie mani na me hunu wo ko na mani kura sa kata me okay hallelujah amen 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 enu nti se wo tie me sa me na wo timi humia ayen senchani kase amen ayen ni da so kase amen timitena asese anifrafo ba pese won ni tie de wo mu hunu me na won na wo hunu me nso otimi hunu ne Nyankopon ye sa mere wo bie wa no de aseda kase amawurade ahomachi kohwe emergency dudu agina emergency dudu a egina A&E samre yafra obi se ukure konya accident kwan so wo ba so masi wakonya accident sei na asie eniema ekoso no anodin eno yesi restaurant bi amimodin abrantie bi ekwa distribute aduane keke okwa distribute aduane no ka akwayam no timpanyimfo wo bi fra bi papa se bi no mudi omosi ye ne na neti hadma ye di nkobo ana wonya order se wakwaba wa mabio ti se Nyankopon de wutini baby wakwa na nkamfa so woni so nso awrade de wokoba yes bi wa no samre na ka bibi wati don't be ungrateful. Be one of the radiasi. Be one of the radiasi. By the Spirit of the living God. That was it to me, right? That was you. That was your mother. Nipa krani wine, some of them go when you put home. That was Nipa krani wine, some of them go. That was bless your name. That was you. Show ding kung. The mouth ding kung. So you can't say you can say. Bless your name. Le kababa ya tori andori ande bossa le antori ande bossa le antori ande bossa ya tori ande bossa ya antori ande bossa ma antori ande bossa ande bossa ya ande bossa ande le kababa ya antori ande Bayandori and Leka Bahandori and Leandori and Yadawasi to me right about this you can say him upon was maybe I know what is so and a pine so your mouth so you showed in Munyam Yakasan Munyam in a fast then you know come for you Adumra, the Admonium Yanama, Diana Pine Soup, Jesus. Amen. Samuel never bomb to Nigeria. Say, I want him to a crown or a brofuntino, but more than so, but to be. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. I tell you for you, no. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ni amen. No, I was sick. Sunsumuno, hallelujah, ni amen, no, Messiah, then. I was Funtino, Abosum, them, yes. Amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah, amen. You are the mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah. You are the mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah. You I found your bosom na basi, Jehovah the nam ni bom bom.
hallelujah, hallelujah. I found your bosom number, see Jehovah dinam mi bom bom. Hallelujah, hallelujah. You are the mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah. You are the mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah. You find your bosom nabas, Jehovah dinam ni bom bom. Hallelujah, hallelujah. I find your bosom nabas, Jehovah dinam ni bom bom. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah, amen. Amen. Ebanu say amon fanche ni ewura Nigeria mu kakra. Ye bom paye wo Yesu Kristo di mitumi diri mo. Yes, Lord. Amen. Amen. Sa enayi mu boni ewo mu. Jesus. Kwansia bi ewo mu. Jesus. Afa na wo sori o. Yes, Lord. Afa na wo pie. Na ne be si de wo nim. Dabi. Ye beto wo nim. Dabi. Ebi anya wo kura ne beto na emom wo dofo bi. Jesus. Wo pasa wo beti asem boni bia da. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Amen. Yes, Lord. Say another day. O se meja. Another day. Body biada. Etiame ma. Etiama ufo. Etiame nuano. Etiame sikasem. Etiame adofo. Me bobi sembon paya. Yesu dimu. Me pepa. Baba ya de bossa. Baba. Ya de bossa. De bossa. Ya de bossa. Ya de bossa. Ya de bossa. Jesus Christ. You are bigger than all my problems. Yes, Lord. Amen, pa. Amen. Samra yai. Bible say adichiye bi ewrade beyi na doye di. Oh yes. E wo se nyame yi na doye bi adi kire wo bi. Amen. Adichiye mu bi. Yes. Amen, pa. Amen. Adichiye bi obi be sori anante. Amen. Adichiye bi obi be nyankwa. Amen. Adichiye bi obi adwuma be koso. Amen. Adichiye bi obi be di adanse. Amen. Hallelujah. Amen. Enra wona wotumi ba ye no ebe hunu niema kase Awurade Nyankopon ye. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Enra na visa sa e koso wo ho no. Yes, Lord. Na enya asam ketwa. Amen. Amen. Ababa yo bia ni visa akamu. Yes, Lord. No ba ye na prakupa sof odifo kasama no.
Odifo kasama no. Amen pa. Amen. Odifo kasama no. Yes, Lord. Na fei eba ye ne maame se won ase ti ne maame di akire se. Minye sure say difo yo kasama wa de ye bayi. Ofiri Ghana ha. Yes, Lord. Amen. Amen. Enti oba no aba se wo oba behwe. Oba na ba se oba betie. Ni maame aba. Amen. Amen. Awurade yi na do ye di akire no. Yes. Oh, yes. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tie woni awurade ho mo kasa samre Yes, Lord. se. Ade tie yi mu yi wo Yes. do ye di. Yes. Ewe Yesu dimu. Na no Moses ni awurade kasa o se awurade me pese me hu wani munyam. Yes. I want to see your glory. Your glory. I want to see your glory. Wani Me monyam. ba me ka asem bi a kire wo. Adansi ankofo di wo Yesu Kristo di ne ho e wo MCU den dua ni mu no. Yes, Lord. Se wa ni bia wa boka. Amen. Se wo tie me SOMPA TV SOMPA radio na wa ni sa danse no bia na wa boka. Aboka. Amen pa. Amen. Se wo tie me na wa ni sa danse no bia na ye ka no wa bo. Yes, Lord. Se wa to me ansori ya ne ka no wa bo. Yes, Lord. Na Yesu no ede na nkofo di ho danse wo baabi na baabi fo nso wo ede na nkofo nya yare sa wo baabi. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Oba bia owo HIV no oba na be ka kira me se difo mintin kasa me yare bio. Amen. Amen. Adia ntimba hanom no mintin kasa me yare bio. Think can be. Me ba to me ko check ya na. Yes. O se mintin ka bio. Mintin adia no nka bio. Yes. Ono mom na be ka kira me se won ko check ya na. Hallelujah. Amen. Ba ka kira me se Ghana ha na bibia moden. Nyenso wasoro nte sa. Amen. Kena no bofo ka kira Mary se. Biribi wo ho aye nyame yodana. Baby ye free ni de nte sa. Me din the high spirit. High power. Wogidi a wobenya nkwa. Is straight. Fiada we mi sa mi hia. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Oni awurade nyame honhom mo kasa se mawura boa me ma me hu ani bonyam ade tie yi. Amen. Ade tie mu ma me hu ani bonyam. Amen. Radifo a ewa ha. Amen. Amen. Die bentia. Awurade tumi ntia. Is straight. Wona wo free o man yi mu, wona wo free man yi mu nyina wa. Praise God. Hallelujah. Oh, Jesus. Jesus. Our Father. Our Father. Meja. Another day. Na watch him. Mame. Ida hosa. Right. Hey. Me ba cho body. Mame. Ida hosa. Right. Mami hu ani monya. Mami hu ani monya. Mami hu ani monya. Mami hu ani monya. Wani monya. Mami hu ani monya. Wani monya mati. Mami hu ani monya. Wajo yedi. You are Awo ready. ma brabo so. Awo ma brabo so. Awo me ma brabo so. Ejuma so. Awo me ejuma so. Yesu di mo. Awo Yesu. Baba ya de bosa. Jesus. Amen. Amen. Bible so ogufo bi kogu aba. No okoda ye no. Obi fufuro nso kogu bi. Obi
Obu Franso Koya Day. Ekugubi. And as you know, Bompa yesterday. He is straight. Amen. Amen. Nefiada dia aya one on one. Anopa. Yes, Lord. Ahomachi no nsia. Yes. Amen. Amen. To 11 o'clock. Aya counseling one on one. Yes, Lord. Praise God. Hallelujah. One now what is the word dance nyina and me buy na ma betwa dance no so because dance no do so no. Yes, Lord. Amen. Amen. Ye dia chira be bo dance sa ne yapon. Won nyina ye won na wo tie no wagidi. Obi se papa min ko sofo bia da hoda woni ni first person. Na me tie woni apɛ na biribi ka kyerɛ me sɛ. Yes, Lord. Biribi ka kyerɛ me sɛ. Yes, Lord. Me hu woni mu apɛ na biribi ka kyerɛ me sɛ. Yes, Lord. Ɛyɛ ha na me mu awo. Amen. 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 Sampa sɛ Nyankopɔn nam nipa so na sisa nipa de a ɛne ɛha no mu na me nsisa yɛ wo. Yes. Hallelujah. Amen. Obi so sɛ matenia ma brɛ. Mani da so nyina sai. No obi ka kyerɛ me sɛ mintie SOMPA TV. Mi hwɛ SOMPA TV. Amen. Amen. Papa bi wɔ sɛ 4 o'clock no duru no wɔte Nigeria nwompa no wɔnwane ne yere sɛ waba na so. Yes, Lord. Praise God. Hallelujah. Ɛna wo nso mmerɛ nie wate. Amen. Mema wo ngu. Dabi. Misha wo bɔ sɛ wo ngu. Amen. Yadeɛ no enkum. Amen. Misha wo saa sunsumbɔ no. Yes, Lord. Mika saa asɛm ame. Yes, Lord. Misha wo bɔ sɛ wo ngu. Amen. Misha wo bɔ sɛ wo ngu. Amen. Misha wo bɔ sɛ efiri ne kosi ne na wɔtwe. Yes, Lord. Sɛ wotumi tu anamɔ sɛ ne bati mi osutu yɛ ne dia. Wode wadansi die ne bɛba. Yes. Ɛwɔ Yesu Kristo dim. Amen. Wotumi tu saa anamɔ no dia. Yes, Lord. Wode wadansi die ne bɛba. Yes, Lord. Mese wode wadansi die ne bɛba. Yes. Hallelujah. Amen. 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 Ɛna obi abɛba kan si bi ɔsɛ papa mi wadansi die. Papa mi wadansi die. Testimony. Wadansi die. Testimony. Praise God. Hallelujah. Nebo mi madansi die ne deɛ maame yɛ ni ne radio so yɛ mfrɛ ni ne radio so agye sɛ video. Yes. Tia mi fa number yi bi. Me de number yi ma wo. Amen. Amen. Ebia na ne first day me de me number yi ma wo. Ɛyɛ 0534 0534 331 331 299 299 0534 0534 331 331 299 299 0534 0534 331 331 299 299 Anna 0534 0534 334 334 063 063 0534 0534 334 334 063 063 Amen pa. Amen. Number when na baby I will be a upesa wo fra na wunya mi a unsa be kame. Yes, Lord. Mesra 5 o'clock dura me sorry. Me sorry we a obetumi afra me di wo ho nkomo. Amen. The whole day ni I have it for you. Amen. Amen pa. Amen. Tiasa. It's straight. Osina nipa okogu abapa na ade sa ye na nipa madaye no. Obi nso begu bababone ka ho. Jesus. Oba ye sha afiase na yare. O ma me wo na yare. Why the begu yade? Kwana se no start ye na nka pasa wodi tu kwai. Se obi e begu ababone adane situation fufuro. Yes. Awade ni nye say na tie nanso obi e begu ababone samre yi ukuru hwa wani mpa na no ayedene. Ya pam obi afrifie dindindin. Enipa can be anyeye. E wo se sunsum kan bi. Amen. Ema men kasa nche. David. Ema men tiem. Amen. Na wunti na nyame soma me. Yes. Amen. Me se wunti na awurade soma me. Amen. Nu titi me kasa asema me. Amen. Hallelujah. Amen. Ti me kasa asema me nanya simple. He is straight. Ema nsankyerɛ ne nya den ma wo. David. Hallelujah. Amen. Nipa makoda ye no obi nso aba be gu bi ye ade afra. Sɛ woma wani anasa sɛ woyɛ akwadwera obi begu bibi foforo bi afra. Obi ba tu kwan wa abrochire nanso ne ebedi mpo. Anu nti wontumi mfra obi mpo. Obi fra no mpo wontumi mfa. Amen. Amen. Awokyerɛ nti obi ada ne tirimɔdenfo by force. Awokyerɛ nti wada ne tirimɔdenfo. Obusa na wonnya bi ma ho enye ne fault. Ya babon pai watch. Amen. Say ababoni bia. Jesus. Ababoni bia. Ababoni bia. Amen pa. Amen. Who go school ya catch us actually myself. Who try so be president. Yes. Obi try so be minister. Yes. Obi try so be say. Yes, Lord. Amen. Amen. As in for me tell me samre ya. Ade a wo kire no nanka emfa so am ha ba bia. David. Hallelujah. Amen. Abraboni yitwa bia ya na ya akoya wreho. Eno me ka kire so fo bi sa. Sani sika sem ho ye den no. Obi tumi yi sika fa car so obadi fo ho.
na se ne nsa nka na awurade ankasa ma no so wo se kwa eya na ye meya tisa metisi obi se makọ china eya na ni ma bi ye meya na ebi nso wo hono ma eye ganafo no ankasa wo munim se ne yakonyame anim amen okono okọ na kọnkyere wi a no akọ akoda chese me de makọ nkyere akọma sofo no edi nto no no akọ akoda Elijah ka kyerɛ akora ne sɛ ko ka kyerɛ wɔ hene sɛ meti nsuo kɛseɛ ne nka owie yɛ no kobutu bɔ mpaeɛ 7 times. Yes, Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Yɛbɔ mpaeɛ ka kyerɛ Awurade sɛ ababɔne biada yɛbɛgu no wɔ yɛbrabom. Jesus. Wɔbie store but ɛnyɛ nneɛma a wotɔn no na ɛkɔ soɔ. Nyɛ nneɛma na wopɛ no na ɛkɔ soɔ. Ewo Yesu Kristo di mu. Amen. Osi meja. Ababoni biada. Aye gunu ma brabo. Yesu di mu. Ewo Yesu di mu. Biema no kasa. Udini nunti. Entutu. Biema bon pasa. Baba ya de basa. Baba. Ya da basa. Jesus. Amen pa. Amen. Yesu Kristo busa branche ne sɛ. Obusa branche ne sɛ. Opesa ho ya wodin. Osesa bofo no ba hunu nsuo no a na obi asa me ho. Therefore in the whole sabawia no obi ayedai asa me ho. No obi asa me ho. Eno ho asam ne yebeka no obi ayedai asa me ho. Obi sa obi ho. Jesus. Ewa yare semo na. Ti Yesu Kristo ka kire ne se samre mi gina won nkyɛn. Yes, Lord. Ti woni right se obeka se obi ayedai asa ho. Aka wujidie. Aka wujidie. Wujidie. Aka wujidie. Wujidie. Wo sha ne sa sɔre ne nante no sɔre nante. Yes, Lord. Amen. Amen. Eni ma Awurade ye no ho no. Ye ka ne ha. Ano odene. Praise God. Hallelujah. Ana wa chine wo hunu me da. Praise God. Hallelujah. What shall me pay? Daddy. Anka won kasa asem no bi. Yes, Lord. Anka won kasa asem no bi. Yes, Lord. Udofo bia bubu agu ho. Samre akata se won tie sompa. Amen. For number ni mani bi. Eye 0534 0534 331 299 0534 331 299 Press obi aba cancer anopa. Na nyumre na dance aba. Is straight. Waba anopa. Sa papa min krata
me dia tum Canada da ye mfrɛ me obɛyɛ akwankyerɛ wie yɛ pɛ ɛbɔ 4 o'clock no afrɛ sɛ yɛ frɛ ne sɛ wo magye ne pipa nyame we yɛ nto no ho nwom ana ye betro do ye tie nyame ni sɛ nyame we ne tena se amen ɛno na da TV no so no sɛ wo TV no samre abrantia no na ɔne ne nuaba edi adanse no yes Lord hallelujah amen sɛ sia yɛ kasai ɔkɔ amen Oba nopa yes Lord Oba nopa yes Lord mu fa babia na ne visa na ba no emfa ento so ma me ne babia ne visa no wo no amen ne visa na dan chain no hallelujah amen praise the Lord hallelujah bia na awurade nyankopɔn ntumi nye wo pa wo de adi sai yanka no say bio na yenkyerɛ wo say bio yes Lord akacho say dra ho mache 4 to 5 say na say wunya tie Nigeria nyum say dia na kyerɛ say D4 the hosa me na me ba amen na me ba so a ye hweb obi anim kwa bio amen amen praise the Lord hallelujah ye ntwen say bofo be hunu nsuo bio e straight tiasesa ye kasa no hwe obi a wo yade ne yam ne ma nyina seye yes na doctor ka kyerɛ say ma me kofie na kɔtoa so ye ho hwie nye yi amen wo de hwe TV no so hwe TV no so hwe TV no so hwe ba wote hoi hwe ba wote hoi ento obi ka kyerɛ so obenya nkwa nka wo ba ye di amen amen hwe ba wote hoi yes Lord na hwe ba wo gina hoi yes Lord hallelujah amen o se Ghana so for the siduabo wo mu siduabo yenko dane se biri bibia da wo mu kase nkase no wo mu kase duabo hwe yade wei wo ba wo ye oti hoi amen aje se asoso ni mu na de na tenase ni asoso ni bu na ye de na ye na de na ko ba bi ni esa ka che nse duabo ni esa ma no problem foforo sika wo de ko da ni dua nso ya asem foforo to bu sa sentidi fo bi ani o ma yi mo batimi ya kasa ma me na yes Lord hallelujah amen shane hu ya yefe shane hu ya yefe hallelujah amen praise the Lord hallelujah ebeka so wonyare da yes se sa wotrase ma ade sie wu a se wotrase ma asem before ase a amen se wotrase ma asem before ase a asem before ase na ye wan kasa fort number no fa bi 0534 331 299 0534 331 299 0534 334 063 0534 063 makacho se me madansie e video obi beka se ya gani wan kasa fu ani hwe yes Lord kasa amen pa amen wa hwe adansia no se ne sitie amen pa amen yani wasoro kasa yes Lord se ababoni biada Jesus ababoni bia tie be emre bi bai nyankopɔ twadi amponi Moses siai tie ma asema me no wo kanu yi oni Moses siai no waka kire Moses se me pesa me soma ho me pesa me yewu sei me pesa me yewu sei ni nyina hyase afiri se na Moses ya hunu se jabi hie Moses hunu se jano hie pa no se me kwa akɔhwa bi ɔkɔye na enwura ne gu hɔ enwura no nhye banche ne nhye bodia no nhye dabi no se wadi asem ba ni amen amen no onim se ne nsenchani mu ano no yes Lord obi se me kwar makɔhwa difo no bi onim se ne nsenchani mu ano no amen hallelujah amen efiada no pa ba bia wo bia da simuntem amen ba bia wo bia simuntem amen fa wo dofo simuntem amen what really bu kura fa ne bra yes Lord ye de ba bia ye free ba no de ba bia da nyi wa ye awurade nyankopɔn yo na amen makama kyerɛw yes Lord te sa kasa no asema straight Moses ka kyerɛ awurade sɛ owura mintumi nkɔ soma wo soma me no na awurade sɛ de wasema no nte ma no nya dai awurade me woro so I am not eloquent me horo so amen amen I'm a stamina me horo so mintumi nkasa yawa mintumi nkasa saba sa minkasa mintumi nkasa obi wo sɛ nyame de ne yade bi nanso biribisi no kwai sinto amen ana nyame sɛ Moses ɔse agya ɔse wonim kwan a wo faa so a wo beduru ha ɔse menim
oba idea na hunu ye o se mi hunu gya ehye e se wo hen wo se nwuram o hunu se nwura no hye o se da bi Moses o se nwura no hye wo se da bi wo se kasa no nso firi hen wo se firi nwura no gyanim ana Awurade ka kyerɛ se nwura mpo hallelujah amen na nyame bɛ so wo kyerɛ se enwura no a edua esi hɔ potumi e kasa wo ho a wo a wo horo so wo a wo yɛ nipa Yes, Lord. deɛ na reason na wo a wobɛtumi e kasa hallelujah Amen. enwura no a eja atomo no e kasa no ho ɛne ne kasa Yes, Lord. sɛ nwura mpo ma no ho kwai ma Nyankopɔn honhom bɛtena so ma etumi kasa idea Yes, Lord. wo sɛ Awurade honhom bɛtena so a na wontumi nya no wobɛyɛ Amen. amen pa Amen. wɔse magya mentumi nkasa owura mentumi nkyerɛkyerɛ me kasa koraa nyɛ mɛyɛ dɛn Nyankopɔn se consider how you came here Hwɛ kwan afa so hwɛ ɛba. kwan a wofaa so baa ha hwɛ kwan a wofaa so yɛ dɛn Ɛbaa ha. before you doubt Ansa na wadwon bɛyɛ wo tanta. ansa na bɛbusa wo sɛ ɛbɛyɛ dɛn na me ho atɔ me no hwɛ kwan a wofaa so baa ha TV stations dɔɔso radio stations dɔɔso Yes, Lord. ɛyɛ dɛn na ahomakye wei sɛ wosɔ a wodeɛ pɛ difoɔ da hosa na wote ne nka Amen. asɔfoɔ bi aba from ahomakye saa bɛsi saa mmere ɛyɛ dɛn na wonim ahyia this time hallelujah Amen. praise the Lord Hallelujah. obi sɛ bɔfoɔ wɔ kura kuna sɛ papa me fie yɛma light ɔfo a yɛna me wura hɔ sɛ mentimi nhwɛ wo a metimi tena ase saa ama fɔ no twam amen pa Amen. sɛ na wotie mi a ɛyɛ wo nkwagye mmerɛ Amen. Moses ne nyame kasa sɛ Awurade ma no ntumi Nyankopɔn se sɛ nwura mpo enwura yi mpo Yes, me ne Lord. mu akasa de a Yes, Lord. metumi anam mu akasa Amen. metumi ama wayɛ metumi anam wayɛ resa so akasa Amen. metumi anam nsankyerɛnne so akasa Amen. metumi anam w'adwuma so akasa Ewo Yesu di ne mu. sɛ wobɛma sunsum no kwae Yes, Lord. wobɛtu saa nama no bi yes Amen. sɛ nka Moses hu sɛ gya no ɛhyia no wɔtwa mu kɔɛ a ka ne wa no ka yɛante ne nka da Dabi. amen amen but wɔse mɛkɔ Mɛkɔ. makɔhwɛ bi Mɛkɔ. makɔhwɛ bi Mɛkɔ. mente aseɛ nanso mɛkɔ Mɛkɔ. adeɛ a Moses ɛkyɛ na wɔn hɛ na nte aseɛ yi wɔse ma menkɔhwɛ ade korɔ amen ɛno na de ne nsankyerɛnne baeɛ Amen. Lazarus Yes, Lord. yɛbɛbɔ Yesu Kristo amaneɛ amen Amen. Yesu nante ho Bartimaeus Yesu Kristo otwam Bible say wɔse mɛteam wɔteɛ mu busa sɛ hwan a ne yɛka kyerɛ sɛ difoɔ da hosa Amen. hallelujah Amen. praise the Lord Hallelujah. yɛnni biribi a nyame ɛmfa ma yɛ ho adanseɛ obi bɛtena radio so TV so akasa atwa ntoro aka nea wɔnni hallelujah Amen. but our gospel did not come to you in words it came to you in power So yame asɛm na Amen. ɛnyɛ nsɛm kɛkɛ ne ba ne mum adanseɛ tumi yɛyi so. akyerɛ wɔ amen Amen. ɛdeɛ case na wɔ court case bɛn obi gye wo biri bi a nokora mu yɛ wo deɛ ahenneɛ bi yɛ wo deɛ obi gye firi wo nsɛm ɛnyɛ wo deɛ deɛ pɔ baabi tena na sɛ yɛ wo deɛ pa na wo sɛ obi gye firi wo nsɛm deɛ Yes. bra na tumi nso nsa Ewo Yesu di mu. bra na tumi nso wo nsa Ewo Yesu di mu. ka sɛ amen pa Amen. mede the high spirit High power. wogye di a Ubenya nkwa. wobɛnya nkwa Is straight. sɛ wogye di a Ubenya wobɛnya nkwa. nkwa aberanteɛ yɛ galamsey wakɔtena galamsey hɔnom akɔtena hɔ saa mmere kora de nabam kora abu ade ntia wɔyɛ nyɛ yie wɔnim asase kasa ane wɔnim nsuo kasa ɛno nti wɔbɛtena hɔ abrɛ na no Peter tena nsuo na no saa ma adeɛ kyee Yesu Kristo baayɛ na ɔbuta Peter sɛ wonya bi wɔsɛ wura ma yɛ adwuma nadwene mu nyinaa amen amen sɛ wotena ase na wohwɛ nkɔɔfoɔ ha wɔ mode ba a ɛtɔ da bi a sɛ nyɛ sɛ nyameama wo tumi a na wɔ sɛ wosuma nipa bi kɔfɔ wɔ haw Yes. people are dying out of so many issues and situations Nipa ɛnam ɛyɛ nneɛma bebree so Amen. ewu. Amen. praise the Lord Hallelujah. nanso ne aka ne sɛ kwabrane bɛsɔre sɛ ɛnnɛ mentena se na wɔtwe mu ɛkwan biara so problem wei mene no de bɛsia ni Amen. mekɔe da hɔ sɛ nyankopɔn hɔ Is straight. Kumase Kronom Iron Gates ɛhɔ na Amen. bɛba wobɛka sɛ wosi ɛwɔ Kronom Iron Gate ɛhɔ a na asɔre dan kɛseɛ no hɔ Amen. amen amen wotumi ba ntɛm a yɛbɛhwɛ wo ntɛm da bia meba a mesra polisifoɔ aban adwumayɛfoɔ sɛ wɔn mo bɛba a wɔn mo mmra ntɛm Amen. amen amen ɛma late
na ye hwe wata de so nka se o e wo se hwe maame nurse no woko e wo se hwe police ni no woko e wo se hwe soldier ni no woko brantem ne hwe wontem ne ko na se wo ya fa ho a obi so wo hod ma wo de yare ne ba ye ne ye ne ya amen pa Amen. number ni 0534 0534 331 331 299 299 0534 0534 331 331 299 299 ana 0534 0534 334 334 063 063 0534 0534 334 334 063 063 About 5 o'clock, na me sorry free apa. Uba to me a from yedin komo. Amen. Uba to me a from yakasa. Amen. Me kai was at here. Enipa 120 team no ayeti no. E wo Ghana ha no. Amen. Amen. Uba to me a friend ho aka ho bi. Amen. Nipa bebre na efra. Nipa bebre na efra. Sempanyimfo wa friend ho aka ho na mpanyimfo mfra wa. Kwa kuma to yem oboba frɛ wo. Amen. Amen pa. Amen. Sa wotie me samre na sa wopasa wo to offering bi ana sa wopasa wo so seed bi a number gu TV ya iso obetumi aye. Amen. No waka kire wade se me pasa wo mi hu wani monyam. Yes. Odifo yi da ho sa ya waka say mi nim no. Amen. Amen. Mi nim no mpo mi nim no. Den so mi wura da no mu asem a wo kan. Peter si agya wanu mu asem nti mesa ma to biu. Metu biu. Ni amati nti mesa ma to biu. Amen. Obi se bia ba dwene se nka me nkɔ ba bia biu. Me nante ba bia biu. Mehu a mengu. Asam no ebesia ensi. Amen. Amen. Wa ware sam ho aba problem ona. Die na wo hia. Yesu Kristo wo no wa mewu sa yem preach no from no peto anwumre wa bre tumi nka ho. Yes, Me Lord. ka no kra na akire wo. Amen. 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 Wa mewu sa mo hwesa mewu sa me sa asennua no so. Mo fa asennua sinsa bukom. Mo nkura Bible ne nam kroma bonsam nkunkum mo. Dabi. Ma bonsam sinsa badwuma. Ne bo obewu sa tumi ba ya adwuma. Yes, Wa se Lord. me mantam piem wo binya na yaresa. Amen. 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 Me ba ye hia ni sani obi ba ye de ba de a. Be yan na. Obi be ye nso ba ye odefo. Enti madika ma ka kiro se Yesu di etumi nka ho no. Asia ete se phone battery nsem. Yesu di etumi nka ho no. Ete se phone de ai. Battery nsem. Fa so bia ni so. Ye de mankura di agro. Ye de mankura bonkuro. Yes. Tuba udu obi fie na ne ba de phone di agro. Ah, munyi fu infra kra nsem so. I say. Mama no mfani agro. Aya phone na. So fu say. Sample. Ede. Sample. Oh yeah, ministry. I didn't know ministry. Amen pa. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Enti saka sana sema me. Yemfa Bible school to me empam before. Ansa bu nsam nyuma. Hallelujah. Ayania we nim ne yanim. Adifo mabi nso so de se omkwa kotutu ahohom bone. Omduru ade ne siye. Yes. Me did the idahosa. Obatima from me high spirit. High power. To me won bibi ni mo nka nyadwuma. I'm telling you the fact. Understand this fact for me. We are Bibi ni mo anka eja nse nwura mu abre nwura ne nse. I'm telling you. Wujidi a wobenya nkwa. Amen and amen pa. Amen. Omu kwaso omu kotutu ahomboni, omu duru hono omu se Yesu Kristo apa boni dini no dini mu. Muntutu nko Bible say na demon no ka kira mo se montrase musum asem. Obusa mo se yenim Yesu. Yes. Yenim Paul. Yenim Paul. Mo de hwan. Yes. So mo ne hwan. Ansa na obebo di no, unu sa woni hwan ya. Yes. Entrase nka se hwini wiase. Amen. Amen. Hwini wiase anka Bible nke de yede. Hwini wiase anka obi na kamete ha. Hallelujah. Amen. Hwini wiase anka woni haw. Hwini wiase amese nka wonya dai. Woni haw ko bia ni haw. Yes, Lord. Hwini wiase anka bia ni haw. Yes. Hwini wiase anka wo ye nka ba ye. Yes se wotwe na se ma na biribi aye dai. Ekuram. Entie nkwada kasa. Tie sunsumu de. Amen. Amen pa. We did need a hosa. Yes, Lord. Number is 0534 0534 331 331 299 299 0534 0534 331 331 299 299 Wana wa frenya botre mi pesa ya na mi pesa mi ameni wudi nkobo. Yes, Lord. Mi pompa mi free hapa ubetumi afre ni adi nkobo. Amen. Amen pa. Amen. Hallelujah. Amen.
ana 0534 0534 334 334 063 063. number we are now betting your soul see the so. Yes, Lord. If you are the nyami adum on papa. Ochina. Nyami boa. Yes. For passport no bra. Your doctor can fabra. Yes, Lord. Open so fatra fie. Amen. Amen. Sir, udi tifie is nka humbato wan kato. At all. We start here nature humbato wan kato. At all. Ti Moses ka kire Rode say. Wo mu nyimi ni agye se tumi ka ho. Se me kwana me de manu keke ka kire Moses Pharaoh say, "Ja me man me wo mu nkwa wo ensi." You be church. Who are you to stand before Pharaoh? System no, the Egyptian mystery system no is a system of power. Amen. You need power to control. You need power to overcome. Yes. I'm telling you. Commit me to carefree a company. Okas was say. Okas I grow. Mercy. Yes, master when he turning near my wouldn't be them. Amen. Amen. Everybody know about nuclear wajano. Wokosia odifon. Bible say different catcher said, "You know, was more. Yeah, do anima miniansa, but for them, or for them, we different catcher so more as in your day. Into that. A comedy will be a no abanum qua rademua. We say Kadro said them. Yes, Lord. The more said them. Yes, Lord. Yan call forward said them, no ordinary. Yes, Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Straight. Amen. Amen. Number near 053 053 433 433 12 99 0534 0534 331 299 0534 331 299 Do you find the host number? No? Yes, Lord. High spirit, High power, high spirit, high power, high spirit, high power. Would you do Ubenyankwa. They are straight. Yes, sir. Amen. Amen. Obviously, Nigeria so free hard. Praise God. Osuru to me at the end. Yes, Lord. Yamiya Dumwa. Watching at me, no wisia. Amen. Tiam watching a mess about 4 o'clock. Pepe. Amen. Catch up in being country will be said. Yes, Lord. Or Jeffo, mine. There is a prophet in town. And Sion talk. And Sion talk. And Femi and Sabu Subisia were in what he knows. Now Elijah were him. Yes. Elijah were him for him. Elijah were him for. Odi him. I was some should be actually quite. Amen. Nyame aduma no pay sia memra na so. Ewurade nka ho. Amen. Wo kire nyame boa no papa. 6 o'clock. Nyame nshira. Amen. Bye bye. Amen.